Enti se ye kaye na o Yaa ase a aberewa onikabea ena ye ahwene. Yaa Asantewaa was a formidable looking woman who had the slogan, "Men are not pillows for any woman to lean against." Yaa became the greatest rival of Appiah. She was known to be a ruthless ruler. Arafo ya mamu nyina atena se dem Nyansapo kasamfonyi Nyansapo na waje so de amame ho brase mba bia hwe efri bia se yesane no badwemba ekwan so madaroma mosomfo masaba betena se biem na ye betena se na Nyansapo so na enam ne fri na eba de a na munim de ye de brem dada enu nti arafo ene mo a mo comment ewo ye video na se nyina no Nyankopɔ enhyira mo na onye mo kese se muguso ana mudi ekiri ene niema papa mo de a enye nyina so no ehu ye kan ni nyina we wosie yiwa no ne yiwa no kama wonso ehu hia ne etwam ne ekwe baabi ya beto ache ya berewa a ye ne ebedi nkomo enu nti ye nkone nkoma na kwa aba na memra na memewai kuru nani na mamu hu enne senti a ya ba ya berewa ho aberewa akwa aba Ya eburu na mpom te se Nyankopɔ dawroma mo mpaibo na nanma dawroma meti ase yedana nanom ase se oti ase ene wadawroma yasa bebo promu biem asem bia ba ne dika edi nkyiremu ene yesi ene ye ba na so abrewa wo fie die na entimi ensa ho nko ba bia wose ye ba na so na ye bibisa wo na wo kire ye wadwene fa mpato se kwan da honom dawroma ada okay abrewa ese kwan da ho dia ene na menu mienu yamu yetushiri na ne yebesua de pa nanu ada symposium na nya asem keto akra e wo Kwame Nkrumah University of Science and Technology Great Hall na sa adwuma die course na ni nyina efa na na prempa odi kan ni finhia abrofo ojan humuma abrofo nyesi broni na omode ne fa Celerium na numu okopi o Seychelles SS Dwaka yesu hyen a wotere mu ede koye na eni nyina akire no no osa eba beduru yi a oto ananam wonsiedu okeka boma kudi mfinhia bese aduonu nwotwe ene ne achi ni mu ne ade nyina besi saa menu no ese mfinhia bese wo ha ene aduonum ene no opim so de oti okrowie ni okrawe nwoma so wo hyehye na wahyehye ne saa yefra ne abrosan a wo sie no de ni mfinhia aduonum no ede aka ho tie kenye nkita ho na ne tintin ni ntiawa yenya professor doctor bi a ne friend say Eugenia na oba abegina simpie ni apaso no ono no de ne de emma twaka wo mu enyaaye ewo asante ne chechireye ene ne kon emu a ekire se asante enso chechire nyina baaya ne ma ewo twaka okan ya medu baabi no boni beka se hu positive side and negative side ye hu bia de na ye ene ne na enye ena no ye behwe na memma ye focus na na se baabi de ani betwe pa no ebe de na enye no da bia na yetrase a na yaka de ye na ye hwe de na enye no nso na afie mi se mu nkomo yie pa na abrewa enche ye mu yie eno anti ena ye baaye abrewa emena mesachi a obiem me je usu oburu mesra utiawa safa ye adwuma we mame em say abrewa na me de frɛ ne de wo mate ase konse ya kire mu ama mo akye mbe semprensa so say menya hu sa comment ni biem na say de omo asa eka biem ne oba hema eno no enye se wo se meka sa on enye kasa wo se ye ka na waka mema on oba hema na ye wo hene ena ohema na ohema no se oba bia so emudi oba bia so fia ye de eni die manete se ye so no enu nti no ye wo ba oye oba panyi a owofi ene ye wo oba hema a ote adwa so nti nsunsu ye de wo kan oba hema won fo okay enti asema wo kan ya de ya na nam mitim se si entimi nkan oba hema de a ada ne ye kan oba panyini omo enchinwahye omo je nyina ne se ada na ne nka se be ma hene
na yɛkasa ɔhene prekope na ɔbaa de yɛde ɔbaa no sa bɛka ho amana yɛ hema tina miso bisa mo sɛ sɛ saa na tie de adan ne yɛkasa ɔbaa panyin owo fi na ɛno de yɛnka sɛ panyin owo fi na de yɛde ɔbaa soso ɛma ekyire mu miehu sɛ wei yɛ maa de na ɛgba ɔbaa hema de a ɛne yɛ mfomso wɔ ho enti na ne masa asai break akra sɛ yɛnkyire ɔbaa panyin sɛ ɔhema no koraa wɔ hɔ a ɔbaa panyin bɔ ne tidom ɔbaa panyin obɔ ne tidom ne kyerɛ sɛ de wɔyɛ nkonnwanuane nkonnwa so ne yɛma wɔsa nkuru osuo wɔno ne sɛ ne yɛbɛnoa nkonnwanuane a ɔbɛsoro ahomakye a wɔabra obi nkonsuo no wɔbɛkɔ akɔsa bi na wɔde abɛsisi hɔ ɛno ne yɛde bɛnoa nkonnwanuane wɔno wɔyɛ ɔbaa panyin ɛna ɔhema na wɔte adwa so no onu wom ye wo ba ahema nti wo mi enu nsunsu ye eda wo ntem enche kura ye ko denya ase ne denya ase man hema adi nkomo na nkomo no mu anose wo montwen na me ba panyini enko sisa atade na omra metirim nam se ese wo yo ba panyini wo fie a wo boa no ade yum ne ade ti ono nso yo ba ahema a wo no nso ohima no mansonso ye bedem ohima no beso oba no so na panyin no nso abeso oba no so na oba panyin na oba ahima me da se pa abusia we ye kobem sanse enema ho adesua na ye baba besua ma mentene ha ma be ma ye nka be ma hene no be ma ono ye wo hene na ne panyin wo fie no ye fre na busua panyin wow na ne nkonwa asofo no kora de wo be no ye fre ne se wapanima na panima no okay abra me da se pa nyame nkoso anye okese na won kaka wo se ne de bia ba benya bia che ni nyina akofa aba hu hia se me de hyem fi se enne ematitrimti na yatena se medical abo Professor Dr. Eugenia Kwame Nkrumah University of Science and Technology waben abakwasem mu ene asante abakwasem titire nya asem ketwa eda no won kasa ede fa ma ho woyima baasa ede omu gina honom a waka wo mu asem obobọ ma bia abedin nanso no obọ ma miensa no no wodi gina so pa waka na ye cha na afia kobi a wodi kan ena afi na Yaa Asantewaa obọ wo mu din no keka nsem bi ede fa wo mu eno ena mpese me ne abrewa yesane mu na yekọ abrewa edi kan ma minimi sawe ade a medi ho yawo e wo symposium na se ene se nana afa kuma manti ne din wase ofen so man hema manti ne din abakwasema wo moka e ma wo maboa e wo asante akonhodo ene ma wo mbo asante kikire manti ne din abrewa adentira onu dwumedi nhyeda nyaade e wo se ye tworo ana ye ka ho asem ana fa wo mani so se menye ne miensen debi yam kura yenim se wo fin so hema a wodi ka tutu ansa na Yaa Asantewaa beto oho na se tutu the first ne maame ye bo ni din wo ho ono ni din ne de na cause ema omubu mu din na ye cha na ye cha anya se tutu maame na Yaa Asantewaa na se ni din ama so na asante pa no me papa kire me pa enti no se ne ekoyi maami ensa pe bibu yedina me de na minim se oba odi akotene pa ne Yaa Asantewaa na ye cha o ye sante hima minti se okokun baby a fi se emma nkokun emma yenkokun se oba odi anim sempa ene Yaa Asantewaa ye beba ho emma nkokun ne ye beba ho na mpese ye wie afra koma de no na yehu se ebia ne dibre na na chese ebia dwumadi odi ene nhyeda enya yi bie mu odu bia wo se yede ne kan ka abakwasam anase bia efa wo mani so keke enso wachema me ehu se ono nso boa ya na sefata se yede ne din ebem enya sa afi me nhwe we
o professor ne eka bibi echire mu ema enkoko ana wo kan wo se kane no ema wo mu guso wo ni titiri wo mu bu wo mo nsa no na yemfa wo mu enko ekon anasa wo mu nkokon na emom no ema wo mu atwa bra no de na wo mu nso wo twa kan ya na wo mu di de boa wo kon no mu wo se ebinom yefa wo no se wo mu nhye dat se akonkonsafo na wo mu enkotete wo mu nwurawura wo matamfo no bi asante ene ada tribe no kokon a wo nwura wo mu obetimi anyansam aba beka ebi nso ebo momume etwe momume edidi akire eboa na de nti a wo se ma omubu wo mu nsa no na yemfa wo mu enka ko ho ana se etoda amamre ne amane bi wo honom a oba obu nsa untumi enye amamre ne amane bai ene oba obu nsa untumi nye no nti na ensem fata se oka ko ho tio titru pa yemfa wo ba obu nsa enkokon enyina ko ano beebi ekon wo kra no ye de wo mu sie he say oba wo bu nsa no wontwa awo obewo so nti yekunu a ema aka na yem no akiyas ena yewo kanenu ne yewo sumansem bi enuro bi a yeyeye eno no asabuyo no ene di nhia si se eno de bible kora wo asabuyo ni nyame kan ho asem nti niema bi saa no yemfa de yewu ne nsa enko ho de yewu mu ne nsa de ne ho awo wono kora ma wu bi nti yekunu abaako ne yekunu ena eduro bia ni wo so a wodi bibi koka no so wodi fin bi koka no esi wo bu ne nsa bi ensuo we kura bu nsa ntimi mfa ntwa kane nso no mu twetwa nsuo ne ko okay yikura akogigi nnuro bi yeyi ni bi firi nsuo abosom ho ene ade de nyankama de ni ade sekonfo anochi bai ni ma wo ye no ma nko ho eso ba ogunensa okay na se we ne niema bi ntia na omo mprema oba sabe uguso awowo ana obu nsa no wuni akire ampa professor na ekbobo niema bi so se de wo kan ya se bi won ma ebi a ensa guo bi ebi won kra abenom nsa bi ebi amamre ne amane bi enti no bu nsa enti no ko ho a enyeye na kyese wo aka ama na abesi so pepepe abrewa yensa enhwe ade we pese ye ya ne hyehye na afei ye de besi ma ne miensa no eso ho wo bo emma bi a onum boaye ema ene ebusua no binom a atre no ene senti ene yedi enade no ne ade nyina no okekan na mamenko ose oyekofo ye nananom oyekofo wonum ama abakwasem echirem a na yewo oba bi a ye friend se antua nyame antua nyame no dodo na afiri se anasa abakwasem chirem a onum afiri soro ene baaye anasa binom so firi se omu firi Asanteman so ena epie ya wonum ebaaye wona oyeko abusua no yebeka se obekyekyereye ai ena ba konso obo ni din se Nyankopon guasia ono nso afiri bretu abusua no mu Nyankopon guasia enso afiri bretu abusua no so se ono nso ena ekyekyere bretu abusua no ansa na oba asobode a ono nso asona abusua ono nso ena esusu se okyekyereye saa enso ena ba akwa friend se Amina Jata a ono nso ye asene abusua no ti so ra emma bese ba nan yidin ena Dr. Eugenia ebo wonum din a ofiri se enne asante bebrebe aya ichichi ni ade nyina no enam wonum so ena epie ya tini ye ka se yesi o ye de o wo ba wa chichiri kura se mu ka ne se oba yikuru eni ade no wodina so ka asase abro menim se edi ya mabubo yi watete wonum din da no se ayokofo firi hin ayokofo o se ye friend se antua nyame a omu free Asanteman so ana omu free wiem ena ebaaye mienu eba kwasema eda ho ichire mu no
Ayokofo wo mu hye ase ne wo mu nya ayokofo. Ayokofo eko nafo. Wo mu nyina eko nafo. Ne beebi a wo mu kwotena ye wo kokofu beebi a ye wo ositutu na ko wo pa. Enti ebra na wo mu panyini ni ho no. Oba ye ne fa beebi fo na weko. No say ye chiwade ye kese. Ye eko na na ne ye nweko. Na mo ma weko de a ene mo mpem ho ni nsinje. Ene ba mu pai. Na ese oreko fo ni mam ko oreko fo ni ntem. Okay eko nafo Eko nananom enananom wo ho ti wo mu no mo ye nom se makọ oreko de a na ye mo mpam ba bi ntina na mo awe yachi wade nti entimi mfa mo nkan ho ena oreko fo no omo no omo reko no wo mu na aweko no wo mu na aweko no wo mu na aweko no. Okay Na edubire bi na ayokofo no na adoso fi se ko na fo no na wo mu no beebi a wo mu ne ye wira koye no nipa ye koye ne ye no so sa enti sabira na opoku ware sanu ye ko ne ni onu wo firi mu no na yinya ko ne ni ne wo fa ase no se tutu enso ye yokuni. Okay so se tuko ka na o ka wo mo reko no ho na wo ko firi ye. Okay Nenso ye ebi ni ho de ye mfa akonya no nkwa abo anya hwe ade ba akokora na emoti ye ba se tutu amna bi akonya enti se ye ka ye na wo hye ase a wo no ne afire ne se aberewa onikabea chese ne ye hwe na se yi nu ne kabea ono no ene ye ahwene ye usurubuo no de aya ahwene ye ye frɛ no aberewa busu na ne nananom no agramo ma ne mema nyina agramo ne sekro nkrofo de eko nananom ko nananom bibi ne ye kase ye de mema so ahoden so akatachie so ne ye senkrofo de eko nananom nti eko nananom no a ye nwe ko no ena ye mu bi kowe eko a ekoye ayokofo. Wow. Ebra na papa te ase o nse ne ye wo history book ebechi na ma se tutu nsembi bibiri ne na ye ya na ye ni no se school for ne tanse ne sua de ne ye ya ne bibi ne ye busa na ne watene no ne kwan pa Debi we ni krata no osi asantefo ye nyimi wotimfo wo mu de ne koye no asem bi wo ho a kan no wadane no won fa na sante ankasa no enti se ni no ye pese ye hu na sante pa bakosem a ye ntie de wo ka we bi asua nwoma me asu wonim asante abakosem ebi ana nyesa se ya sante ha ye wo ye fie yi kura yi adehia ye wo nkonwa ho ne enkoa ne enfra ne ade ye wo ho no akonwa ho asempa ye nkama wonte nyeni nyina bi wa na de asuma saa na te ya na yaku me twase pa wo baba ba ko so di mi refi amanfa nka ho asobode mabo asobode di ho sena
fontomfo a wono ose aduana ebusua no mu wono nso na ode ebaaye ewo hono abrewa minim se ema na aka no obi nso anase busua na aka obi hu aba kwasem abetimi di aba ana me nkomanim a na yento aso wa ma yehu eko na ene eyokofo ne de minim de aka na amabubu obodi ni se bia wo hu bia aduana na wo kan so de say ayi sena fontomfo aduana mati ni na bakwasem a ma yenye aduana se tete no ne yenwo dodo na ma no muti enti we no na wudu aduana fo no na no enti wono no wo wudu no enu mo frɛ no edu nna okay na se ni dina nkasa no sena no ewo ho na edu anam so ama owu ye ni nti ena no bekata ni din no so wedi owudu edu nane o edu nano no ena aduana na eka ho abeda so no okay abroa yenko yanim ewo ho no mo yenhwe nana Yaa Asantewaa yewi a yebehwe afia kubi na yakohwe ye cha Yaa Asantewaa de yate ntimpese yebobo so na afi yekọ yanim ewo ho no mo wose nana Yaa Asantewaa no wa asem bia no wotaka epese oboa ye ni esane mu wose berima nye sumie na oba wa ywadwen se wodi wuti beto so sa wose atoso nti wose asem a na eda nana Yaa Asantewaa ano a na ota eka no abrewa uchire mu sei de nti ene be ma Yaa Asantewaa na sa asem ne da nano a na oka enti oba da oyehwe ni sumi yesa de ni anu obu ka nsa na oda so nti se be ma no twene ho a utira mofom okay na wonsa no da utiri no so de ma wo ka sa ne se ebra na Asanteman wo ho no abire bia ni ye ni da mema no so okay ye ni da mema so nko a enti sabri mu no a eto de eden no na o se na se be ma nyesum ye ne di trato so okay nye mema no nko a pita akukudu okay na isa de opa akere no se eto de eden na mema yi dwane yo mo ade ani ato wo mo no so wo so se mema ne bekọ no na se wo mo nyesum na mema yi dwane nti ono Yaa Asantewaa ni hudi gina ye no o se na se be ma nyesum ye na ye di ti ato no so ma be ma nyesum ye na ye di ti ato no so okay ese abrewa nei ebe asetem a ye betimi aka nse yensusu mfie ni ntu nipa so bebre ho koso anhwe ya de ode wani beto no so bebre na bra wo se wo hia no na sa atem no oni ho okay ho kura no wayi wama no wayi wama ewo ho no Yaa Asantewaa de yaka ntimi mpese ye besa akom me pese ye hwe na na afia kubi ene na na echa de ne ho nsem ho pa enti yenya Yaa Asantewaa de ne mfansi no de yaka obi ani odo anu bo so anu obi ehunu se de koye nwa na okon hin kon de koye nwanwa ne afia kubi a odi kan ene ye echa a wo de be mu ma me hya semfemfiri afia kubi na yenhwe ose afia kubi enso eye oba na ono nso no sabie kronto na nani eden pa na afia kubi nso bo no homoden a wono nso di dwumason bebre na ose Asanteman etwahia ewo afe apem edunwotwe eduoson miensem meche 1873 abra na Asante etwahia na wo mo dwendwen wo ho no osori satem na yefre English broni na amrado a ye wo ye English broni na nso ye wo no Elmina enti ose Elmina born British a ye friend say Henry Branch na waye na adwen say opese Asante ejapade no ne ade no ofom na ofa na nieden so na wosa fa Elmina Castle esa ade kan ho wose eno no bra Asante twahia ya no omodwendwen mo no efia ko bi asema okaye ene se ekon a ya na Asante ekon no Nyankopon ne kon ye kon ede maye ne titiriu se kon no enye kopa
obi na pese ode be for ye ne a na so sa aka kire eye Henry Branch ne se ono sa ntokwa bi se enu ono wode ne nsa bonkum na ode eko Appiah Kobi ene ye den a osho ye no minim Appiah Kobi odi kan eden na wate de afa no Appiah Kobi odi kan no na oye de hye na onte akonwa so enti enam saa enhyiamudie woyi ene akukudu sam a wo kire no eno ne ma nananom tena ase hu nse se ye de ne twe mma nano a ebeboa ana so ye santehima ebi okay Saturday is onye santehima okay ya de hye ni bi okay nti ehono ne ma ye de ne si akonwa so okay na sa akukoduro na odan na die kireye se sei kosi kokko me nso metimi ni nate agina na ntokwa bi se ekura de mensa bonkum ena ene ne beko entokwa nso a ya na enhye dan ye ne akopa aba no no na obi na pese ode be fofre nyankopon ne ko de ma Asanteman ena omu se bibi wonimu enti omo de be ma no e se ye de ne to ano okay yen hwe ye se obaye no ono so ye na dwe se ode ne ba ne bedi ade Kofi Kakari enti ode Kofi Kakari ebedi santehene a eno no na enye adeketwa prendo ne mentime ho ase ne ade a obaye a obedi ade na enumu no ena Appiah Kobi na ankasa ne ba ye friend say ye cha enso ebepie mu a ye cha etu wo maame epam wo maame twa wo maame asu ewo ho wate ho abakwasem no deti na wa wo maame utwa na susa se na ono wo pa akonwa no enti edom bi sode eboa no etia ne maame ti se na nya amamre kwa aso se obi tu ne maame enya amamre kwa aso enti edom no a ye boa no no pia no na ese wo bude ntokwa dendene ehia maame no na onso oni aboafo bi asa nti na kire se ese wo dwane wo nwane a ibiku okay enu nti ne ma onoa ne maame otu ni fra kunya so pam no afi de ye cha na ne bedi ohema ewo eno ekire no ena ekoba se ye cha na de ne ono so ne ba a ye friend se mensa bonsu na abakwasem no abrewa utie mu a na se duru baabi omo ye omadwen se ombe sori e de atia ye cha no omo ne nya adwen no ebi ne na ye friend se ye nana ya obeko kokofu hene asatem no ho ena bantema hene nana awua enom ne ade a na wonom emfo bantema awua ha wonom anom mumfo aso nyina afi ekodu baabi ema sa nkrofi bantema hene amabodin ena kokofu hene ena afi ochia me dwoben ene eye saman hene echampon panyin nyina no omaye ekun wo mu boni beka say they were executed yekun wo mu ene ade suban a ye cha eda na di na ade ese efata se efiri wono ma Asanteman butu kura ma Asanteman butu ya na kire se ne Asante esi agija mpanimfo a yekurukura wo man na no ayese se wode ntimi aso ni we yiye so ha etete a se mfimfini beti egu na ma Asante agija Bronia oba ya describe no say na she was a ruthless queen mother onfamra anye hwe ese keka eni eden eni ade a na ye chan no wo ni we nima memu yo nti wande enu anu so wo dom taa na chi se oka bibi na wa amoa no a usuro so bi kun nti so opo so wumpo na edi na chi Ore afe apem edunwotwe aduowotwe 9 na 1884 na sabre ena ono ane maame wo ye ne so dom ma omu etu no efiri ade so pam no esade ne firi Asanteman ma enu kra na mente ase no ede na maame betimi aya obe pam no se wotiwe na wa oba eye di etuo na watu afirifia
otu frifia na anyakwa wasa pamo afira patrapa ede ne beti say odimi ye say so wanya ade a maame ni be firi kudu mu a obesan aba ibi a no wanya dom bi aboa no no asana ba ampa omo kan bakwasem na omo kan se na ompese o maame ne bekwa akogina baabi no anya obi na bi a wasa ba bi mti no ane emetwa na sukura de afia kuri yim kura ne chese ne ma obeye ne sa abere nso ye kase ye twa wo so a enya kwa o abosom ne nsuo ne ma ehu wo ha ne nyina ye de buru dua se entu na nsi sa asase so da di ja wo kwan na wo firi ha akopo ma foforo so atin ede na Kofi Kakari nso ye ya wa no anu nua bema o ma ye chi no na afi omo a ese wono enni na chi nyina o sa ma yekun omo ede na Kofi Kakari ye no na me ka se Kakari de no ye tiri mo mere enu nti na ne mra na de achempo no ebra wo hu sese wo hia ya no nti wo hu hia ni a sikampo igu ho no obubi de amano je fakobo obra ma ya tu ni din se Kakari a wo chempo ena ye nunu aba na hi me oba kra ni ede ni akuduru kra me aye ohu wo betena ho no wo se me de achempo na wo wo mpo no ache ani sa de no wo kekagu bi no aso se ye nyina mfiri ho a asante gold ni nyina wo besam se wo didi agoro oye sa so ne kese onye bi no akasa akum ya soboa ama ye di dwuma etesa waka Asante Gold de ne wakai me eduru baabi ma Kofi Kakari ne yire baako ye chan yi ehu se sebe nananom aba ahema a wonom etoa nananom won se bi from ntuma tintima egudi a ye de siesie wo mo ne ade ne ebi da ne komu ne ade edokra ho hi na ese oye ya o ma ye chi ni nue se no kan se me kana me boa monhwe nananom ogudi a nananom ko ye kire ekira ye de siesie ye ebi na da na yiriku senkuntumpu na mi twa sa me bi no ehunu se aye no kore na ye chenka abakwasem no kiremu ne abrofo mbeka ne doctorfo a won beka e wo symposium no kiremu a na Kofi Kakari obi a wontimi nhwe ade so na Asanteman agapade ne agudie titiru no ototo na dense ema ekodi didi nkrofo ni nyina aka ho se na mekan no wo de chiche nti na so mi wo bi nya adin so wo chempo nti Kakari ne mra ne no okay a chempo eno no sabio aberwa eye ade so na ohini santini onim so hwe anase oyi obi a ese nakomemre unipa mobo nti de hyenenum kura obeyi ne de ama no aye wo hunu hiafo mobo na hiafo mobo enkonya ho ne ma na wo se sade che me se wo no we ni bibia wo baabia nti wo ye na dwene se wo so ye man ba wo ma kakra na so de bo ho ebe bo ama so wani age wasetenem saa na on de okofa na dwene okay enkra ne komu kiremu a Kofi Kakari achitafo bebro besa henu anu omko mu nyina no ye chan hwe ma ye pam wo mu nyina wo ma wose ye che wo ma ye che wo mu nyina se wo no wa ye na dwene so on de wo no wasibo ne ntam so nti se wo no wotaawo a ne ye ni ayeke ho nyina so wo kan ye kan ho fa wini agro o ma ankote baabi wo ntena ho ema wonu aba emani ni ho kura mo so mafam ekiri abaye dom na chese ye wo ahema binum a ene yeso a wo ne pawdo bi o mbeye ye ne ade no ye wo bi nso a wo nso ba ye a wo de trimode ne ne edin pa en adwumbo ne bedi akọ bi tse ye cha ye ka na asemi adwumbone no de betena Asante akonwa no so ye hwe ono kura sa akonwa no otena so no ena abodwuo mu ne ye de ne tena so okay ne maame no tu no fa na akonwa ne edin so na satem ne mema we mema we so ono wanya mema ni bi wanya mema ye wode yebo ne ho chidom enti wa wo firi baabi ba no
Ubeduri ha mema no waharada. Ukura duri ha yacho. So we Bantama na obo fue na ate se de na ye chen ye hoduri ha na yacho. Na satem so nya satem na ye beka se na asante anya aka buma ye baako no na ye akokon nti de obetumi aka na ba wo nchen no no se wo de na wo ho ye de. Okay. Wo abinya dom. Okay. Ye hwe kwakudua. Kwakudua the first na oba no bedi ade. Na on de obedi ade se na fu aduanan nan pe. Na ofiri mu. Hey, ada no no de ye hyew preko pesa. Bedi akonya sesante hene 44 days. Eba ni say. Say Bantama akonwa kuru bi edi lansa. Oh sir. 3 days. Hey. Nti we na de so ubedi ye na anche ne wato konye we na de. Onye bibi a enwanwa. Obidi akonwa enso wa ne bere ankwa akiri na ofiri mu. Obi adibi 3 days. Ese kwakudua akra de wo che. Da Bantama akonwa ho se ewua na nsa hene. Ewua na nsa hene. Na miensa. Ewua na nsa hene. Obedi akonwa na nsa. Eno ofiri mu. Na ofiri mu. Arewa se oba bedi akonwa na oye eniema te se de ye cha ye bia. Akonwa ni ntime mo nana. Enim se akonwa yesunsum. Nananam ahwodi na se wo musunsum ewom. De ye cha di yeyi a na ono a ne nua ebe ma wa me yache no. Ade ya sante agudie ode ye niema basa ono a ne maame wa me yatu no. Wonhye da hu nyina so papa bia okura ono a ne maame otu no sa etwa na sufiri Asanteman hanom. Akonwa no sunsum ni mu ebetimi aye ne bibi sa atam nana. Nananam se wo saman na no beye namo a ne firiti asefo. Se bibi wo ho, se bibi ni ho. Na nananum betimi abono. Eye nipa na beye. Bosoma ebegu so nsa. Ye beye nkunyade ne niema bibiri. Na no aye nam akon tia wo. Sabre do ha ne wo ho koye. Obi eni ho a wo koye. Okay. Tiese amamre ni amane ye wo se ye ema nananom ye nam no kra satam ye nye. Ha na ekoye obi asuro ye cha. Ti amana nananom so bi o mate ada. Tiese oye Kristo ni na ompa bomu ni Kristo so mfa nsom ni ye ne. Ebesa honkonkon men wo sa. Okay. Ye nhwe. Kwakudua echie no no aye cha. Didiku bo ne yem se ode ne ba prempe bedi ade. Enye wono na enye mfinsia mo se onye mfinsia se nso ase dunsia ase se no. Dunsia. Satem ne mpanyimfo ni wa ade a wo maame ye wo maame de ono ane ba fia kubi bedi ade a ye kan yi ohima na se professor chiremu a enu nti na bi no free se fia kubi ye pesemi nkuminya ene saa ne ma no ena eredi mu ama wo kra ba wo betu no wo ba yi wo nso wo ba ena wapre akwada a wanya mfinhie dunsia ena ade ne bedi ade satem ne nti na ye ni mpanyimfo bi a wo Ne mpanimfo ho. na fe de nti na akwada dunsia na wo se di ndi ade Se na afie ko bi ewo akokuduru eni edinsim bi. ye cha Ye cha. No huta se eni edinsem ni akokuduru no eni patapa bi na owodom so kan wo se di ne besi so. Se mo po, se mo mpo, ti wono ne kwakudi aprempe. Semupo medin besiso ena omodin siso a eni ni 150 years ena ye hye safi abra obi so beka ya satem ne nanka akwanya bai ye ne ananka ye mprense se prempe bedi ade ene wo mo ana omani nyi hu nyina wo mo abechi no edenti no wo mo antimi ansi fofora ma 28 years wo sa ba Ghana Kura ne hu kura agba Asanteman. Ni hu agba Asanteman a ye ntimi nkentene ye ho se yi si hin ye nim ebi kura si hin na nu yi asa abefa no ko nti wo mu mampanimfo a ye de da no hwe na ahwe ekiri. Wow. Abrawa ye sorry so ne krakra no eden na obeka de afa emeya
yabobo wo mu din ma me nsensi subiem na ka bibi kakra bi fafa wo mu homa me na yen sori yentu apo na yenko oyekofo meka se wo no mo kofare bai entue nyame saa enso na breakthrough Nyankopɔn gu ahia asona eye asobode asene eye emina jata ena afei aduana eye sena from nana Yaa Asantewaa nana ye cha ene nana Appiah kobi 150 years anniversary yedi yi untumi nka na saa meyi umfa umudin to enchen ede be kakra na abeka de afa ho emma ho ne titiru na otu maafo ni asori akọ de wo ho ne se ene obi wo ho na wo wa hodin ana nimdie bi kura e wose bibi a wode boa onye no wo pemsan nenso so sede be metimi ekono wo ba wosi akokodura wo betumi akọ ni nyina ne so obeje wo mu ama Nyankopɔn no abo atawachi ni boni bia enka na se ye hwe ne niema ekoso a ene no eniema bi koso a na ma obi koye bibi kura na ha no so obe obi da abusuam ahoɔden nnwuma bi paa wɔ hɔ a ɛwɔso wotimi yebo abusua no enso odwene ho a na wagyae bibi te sɛ me sei eniema maye amebusua paa yenyimaye sɛ mekase bebubo ni nyinaa so a beyi obi anwa kuriyim yefie ɛwɔ akyire asase yɛda hɔ ohima na yebefa me ni wo mu tigina me nko a na chia me ma ne die nyina meje wo mu kwaka mu me slo nko fa poma asem meto me so me giwie ye no me ma me nua ba e na ne ma afa ho ya me ni chefa ho abusua ni nyina so ye wo no me ka ye nka bi ma me ne ye na wa asase wo bi mu so ebusunye kotone ma bi mu so fo je de sama mankran so court e ma wo mu ma mi bi enu me kwaje na me pedance ni kura me anya bi ye de ma me no na mbo wo mu ama ne ne me koy e chire kwan a wo mu de me fa so me ana me kan se me mpe mo mfa je mu ma wo mu no so a wo mu antimi bi mu so fo se yenim wo mu asan afa ye abusua kukumu ni nyina da ho no e ma nwotwe ye mu ade obi entimi nka ho hwe na me de agya me de tiwe ebi ne kọ ya wo hene be hia hene frɛ me papa fie sam papa abusuafo wo ho e papa ma bebiri wo ho ahene ma bebiri wo ho enso wo se gese poma asem we de agese poma hwesa me kọ ya me kwaka wi ye na ye de ma me no afi na mie me nua no mma e be ka say ni wo mu so ma e papa ene me papa e ma ni wo mu bi nti yaso ye beje e filimin sense mesi hene beje hima so wo na we eneyi ametiwe na ye frɛ me sɛ ade we na da ha ne bra mekɔ desu obi so ahunu de ye de ayami ya eno so no obekɔ enti de ama wo mu nyina ba no ase no so obi wa ahoɔden kora wonkɔ ebi anko wokɔ a anka be yeye enso de wo hu nti enu nti na me kan ye sɛ Sudan na ene breda kwohwi a woda ho a obi a na no ni sura de bisem okay abroa medase pa nyame nhyira arafo nti emma awokodrufo a wo mode ani den enamye ene ensie ne nweta so enkoden boa ye ma Asanteman ene abaya asante no won nsem kakra Professor Dr. Eugenia
Kwame Nkrumah University of Science and Technology oba of Regional Symposium no so na obubu din no yabeje efie nso adwenkyere e de afiri abrewa ho Asanteman no de e ka nyina akwa akosie ni se ema ni nyina de ode ani adin o ani adin fu o wa mebu ne mayi o oye ne mabasa o de e ka befu nyina se wo bia akura akokoduru ana ode ye ne dwuma yemfa akokoduru yemfa enante yemfa nyiade nyina de beyi yemma mu nyina mo ene hwa wodi ahenwa medin ene abusua pani owusu aduomi Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya